Oh, Ade. Sunday JFA June. Pastor ya kone Sunday neno mkone asaba. Shagali wa hai. Yako na chira me kawo. Yako na chira me. Champion Mitchell. You what fast shagali no. Papa bibia. Hwese oni akwa ni je wodi bia bo akwa na mfia ma akwa na mfia bubu obi. Dade akwa na mfia e. Umia no ofe ne sesare. Ana pay su me so le. Dade akwa ta di tumi di dua. Umia akwa na no ofe ne si. Where sure say on the ball. Odi okunya. Where sure on the ball. On the ball. Where sure. Yeah, sem. Why akwa na why? Ana pay kwa me hu no. Tie di America no nye hu a hu na sen. Ma me ka sen nkyerɛ wo. Sa wo fa ase so ba wo kasa kyerɛ no. Ontimi nya akwa na medi agro e me pra akwa no. So ye wudini a ya akwa na ida so be yi akwa na pia ma me. Na me di America no ma ye no. Anasa wo kan ska ma me di akwa na ko hospital. Simple. Mr. Anino ba shoto boys man why. Na akwa na kan de esimi so metie me wo fa ase ne de won hwa na. Wo ko tie wo fa ase de. Fra no wo da fra na ma ne mra. Ase wo flat mi a. Shagali! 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 Ofa! Bra! Aha. Shagali. Pacho abranti woni mu. Woni mu ne fa. Na no wa sisi a jawo nim na wo de hwehwe nipa no. Right. Hey, what's it? Oh, baby, anti on plano. Na no yen ta. O say we ben say wo di akunya abon ntim. Me janu kra. Ha. Tebu kra na me pedi abon no na ma bibi ti so. Hey. Kam bu pon kun. Ha. Wo da ti kra ye no anya kwa kra se be jimi. Ha. Wo bodo. Hey, Shagali. Entire ben say akunya no bona ye kan wasem no. Akam ni tebu kra se bodo gu so. Ni triki to asa atadwe ayaka ho. De o. O fa so no so ase kodo ya. Feko. Yi. Ha, wudi. Ha, Shagali. Hey, Ofa don't be na fuck. Ha. Anti na fuck. Me wa no. Anti na fuck. Tumo ira no. Wudi. Ha. Unim. Feko. Unim. Me ko me ba be say mo ha. Hey. That's right. Ofa, I'm trying to na fuck. Me ko. Me ba be say ha. Oh, cinema. Oh, so. Na wo pa ta ni triki to asa atadwe ayaka ho. Sino. Ya ba be say. Ofa, I be ma de dina ka se me be say. Feko. Oh, be de dina no. Feko e machuma he. Feko. Hey. Como assim assim? A cama tirando me mesma são ana. Que não ouvi. Que não. Ni vai ir nem a tigano. Cama ba. Mas não, não me aceitar. Mas não,